kenkan me yasan ne yenga beguafo atena asibio na wotwe etwa mu ne ye hye mobo se eye nne ye de kenkan me besan aba mu afimu bio ye di yen bose so ye de kenkan me abremu ye kan se ye de homa a won atu ni din Afrakoma na ebebremu ampa ye de aba sabri so de wimu adwofom eno mai nyina re ko won abu mu bio inkisin so wori tue won apon won akɔhwehwɛ adwe inkokɔ refro won pesu inwan a wokuye ikɔhwehwɛ nnuan nso won afi ase ko won afim fufu tim erekɔ so mmenkwan enso afi ase huru wo begu so no won adidi ebinom so apon adwuma wɔte wɔn mfirim wɔrekɔ adwuma ɛdan na wɔde begije wɔn ani kenkan mi o kenkan mi yɛn asa na tena asibio ɛyɛ me osomfo ampem daako me na ɛna miridi dwuma yi ho kyia me ɛne me nua ne me nanom a wɔn ho ayɛ fɛfɛɛfɛ wɔn anim serew me gye di sɛ wɔn ani agyina obi biara a ɔte ya mama Charlotte wasanga baabi o nea odi hɔ ɛyɛ me nua owura Eugene anotewa dama ɔyɛ agunani na ano ya to ankasa me ampem daako a me di dwuma hu chia me ne ama ho ene ye nga ye maame mama abena jame ne di ja okokuma sia wa ohun ayefe you me kai se huma no me de nka emu nsem enkyere wo esa ne se me pese ubeje agua na watena ase na wahwe yen ene agofo ma ye ne won ana ye be kenkan afa won ho no won mu eni nana otutu ose tutu ankasa nana sa ore hwe nga ye chia o enwumire abrantie ababa ono ababa bi nso bebem a one abrantie ni di nkita ho kakra boyatin ene anoche ye nga ye ti anoche ani ye nga ti akuapem di sidi okonfo anoche a ofi ewukuwa eye me ampem daako me na mekenkan ama nana osei otutu abrantie no nso owura Eugene obefa amaye na ansa na ye be hyen homa numu no ye wo ni ani bia ya to ni din Afrakoma owura Eugene obekenkan eno nso amaye anotewa ababa nso ye ka ne ho asem se obepu ewu one okonfo anoche no ye maame mama abena ono nso obegina won anan no wakasa ma won ne ena boyatin nso mama Charlotte forever young ono na obekenkan ono amaye dwumadi a ye dere brawi won a won asoye ngasen mu won a wo boye ngachi dom ene impressive colors lodge eye the idea opese uje wani open bibi kakra aka wano eye aduan eye nsa obetimi akọhọ ope baabi mpo ada watu kwan afi baabi aba ekropon krom ha ope baabi ada ama ho adwudwo ope baabi ada ama wasum adwo ko impressive colors lodge eho obetimi akoda ho adi taste nso ne nsa no ye dankasa eba pastries sobolo asana burkina ne adi nyina adi taste eyebi eti se wore ye dwuma bi na open chichewe kakra open ensa doko kakra open local made dia ene adi taste kumi concept we are seeing with the bibia be bia no e we say unyankai di bi eto ho infoni bi eto ho na kumi concept nso di infoni any video eye fe quality obetimi atwa ni nyina e de ama na se edi mfi dumpo na se opese osanhwe bi wa ebe ya o se nra nkoa e na odi edwuma no major pharmacy ono so wo sister otomo opposite wako mampong wako ayarehwe won a kire waduru ama wa chinya unya bi kuntakinte wo ho kwalebu 30 be bia obeko bia unya adu ni bi bra major pharmacy ekropon akuapem ubenya bi e wo ho best print graphics ono so de why na adwene say krata aso dwumadi wadi mfoni ni ade eye ono so oridi hu dwuma open invitation card open posters just say niema eye abafu mfiri ho de best prints ono so edi hu dwuma
or Presby Junction Christ Junction pay udu wa bisa say Ernest shop no way obiara betchero Anani Jacqueline Enterprise ono so de commercial bank awadu akofun so ono na odi hu dwuma we kropon ha obi abesi abekọ no abo na aboso na ote ne pon achi na ore kan sika ebe ya so manager of commercial bank sika biara ope Vodafone Tigo Airtel MTN ko Anani Jacqueline ho obeyi ama sabri yede yenhoma Afrakoma ye ba be fiase akinkan enti se unua bi benwa mesere buyeofo onum no ntie bi se unua bi so ono so pese otie bi na owo be bi na se na adwene ma so ya kai no me pa cha o ma wire mfi share no de umia so ba akope ebekọ be bia amaye enti ebe sere se wo be share program ya wuri hwe na ma obiara atibi enti sabri ya ma be guafo wana ya kradu ide ye be bo ase nkomanum na ya Kenkan na etiefo mijemi di ze won aso keka won akasa won tie ni a e won mani etiefo mesrem ye te dam panu enti sa o ti se de kakra bi erekoso a fache inframare bo mfiri ritwem we de yesrem enti ye de Afrakoma no ebedika owura yuji financial company anatewa that's the good berma na udi kan bo agofuma ne ye bete won kan no e wo humani mepese ye behwe wo nyina adwumadi makoma enti yehu anase yete na no se tutu a sane edi kan se homa ne fa asanteman ani de nkyira ho no na no se tutu e no ye ohene e wa asanteman you na efe yenim se boyaten enso wom boyaten panyin so ye dwabehene e wo asanteman na efe ye kakwa akohwe konfu anoche so ya ono so kan himfi mpanyinfu e wo asanteman hono bia na efe ni odi wo bi o ye abrante ene ababa won so e ya asomfo e wo asanteman ho ani ti na enne agofo ma ye bete won ka no warning ani ti me de ni anim no bebo awuram na efe ya hwe ni ereko so ya kasa nti ni nyina gina se asante bode nkyira so nkehire mmea ne madoma de osomade bi te se ntwoma eseja mposai ne ni odefo hwehwe biara kọ abankese so nkuasom a enyo osom wada sokron bantama mampong sehwi twifo efikumase jamase kofa dwaben oboase ne wasa amanyina somde nkyira otumfu busianti ko na akura nkyai afei na jadutwa ne nkomodi no ano ya brase kakra wode nkyira enti wode apegyafo ntim obuo nana ohema bajakaria onni nkomo bi dinti nanim twere ne ho du ne ho na na pompompe do mankuma nyina achi emadoma drono asi o mankon ho dapo na erebetonti na ahene de ahopre rukosia kyere ama no tiri nkwa akiri ne nua bodu hawo na santamante atua ye de nkyira guruguro jakaria hine mu abebrese ne haw pepiankoma na yerebeka no fan akyere mu yi yebedom aniwa ama mahu busumuru bawi asafona ne nitidwa ha odetoi odom mufafa ada ase no kumasi ahi nana otutu ne ehin kwa aba nan bemu we are sibia yetimuni oboben na twedi ampon aboyenyi awumuni ose nso onipa ni dikwa onipa anom kwa enframate tampo abejujo onipa ho kakra eno obremu ade a wonto ade a obi ni hugwa ade a odede atunidin mefade ma wunya bi home na so nkashire bi na oso na abebrese bi mesoewa na abebrese bi mesoewa na nshira ne wo twedi ampon abo wiye abranti bi ne abeba shen ahemfi ho
Akokoa da abeba no abasa so. Abrante no ani abre. Asensaso no nia. Asensaso no wodi di kwabrafo. Asajefo mewu efi. Mewu amen. Ahofom ni. Abotisem ni o. Ehum. Ejemia busumuru. Hwe. Omama. Osajefo nana. Asembe na ama wani atunkum koyi. Nana onkwaso. Sebe owusem na oribisem yi. Asem a osanteman mu wonka ni nkyere. Asem a ebubo wonsa. Eno na orepetie yi. Me yede nkoka. Nana me yede nkobe. Onipa babi a mensa ensan ni hwene mu. Ntini bebrebe yi o. Okasa kire enkwa no. Nkwankwa mo batwe mo ho kakra. Woko. Eniwa edi atwasie se. Me nana aden. Nana asem no sen me. Nanso sebe me a na meka. Asem atuwi na ne kan so atubi. Wa akwa adofo wani. Me da ache ayeforo. Wa afena ye mbani. Nana bisa obeyi akoko ye yase. Na uche se enya woni no bani. Nana osoro nimi adanse. Enya paatwi bi na midiwo. Aturo bi na miridi animtiase bri a aparempare apasafo a oye yi na mpae nka me daada. Osoro anim ni nana obeyi so osen. Ma ahwe akoko yi me de manima keri na akwa nyina de me nsama keka ni nipa ban enya me sasuni eniwa amfa biribi nya hwe yi enya me de a senti ahwene ebi ni ma ebusua mu oba ne hu twani de nso nana ade a eniwo no esen nsaso biara mpo eniwo koma ho boja bi onini tekrema wo ho a ese monkuro Oba adoma na ye den. Mira, me yam chicha me se medi asema etre nusuo se ama me mfefo beso ame ni moche. Den jahine bosie ntibani. Wo kai se wo soma usanteman mu miafo be sonko den chwa. Himpopro bosie ti ho se wongo chia no mfa won ho nko kire no. Efise ono ahye wo saa anuonyam no bi pen no. Mekai na ye den. Wo frɛ me de meka asante miafo yi ho. Esi mu ko de nkyira. De yen ho ko kire. Nana, ohene hu miara pe na otu nani saame. Achewo nyame, fa me boni firi me. Osu. Merade. Ohene hye me ma me pa aba. Se asemi tie ni. Wie, munko na mefrɛ me mpanyin de ato won anim. De kire so oni yen bedi no nwoma so a yen so yen no bedi sindium Woko. Boni bi ye boni bi nkaide. Efi bi kai yen fi bi. Mfomso foro bi yi mfomso daada bi edi. Bosianti otumfo bosianti. Osajefo wunyi me emuo bie. Odefo enya me bone so awiredie ni kura na numu awia ne ene na numu awia ne enejo midwane toto wurem na ekwai ase esere so nsiomu owiare hyeme osure hweme na mini baabi da no me bone ma me fee me ho atobia osei me wira aho me ho se medi mofrasem a etesa me ye ma hunim kasante di me kuma achi
bɔnimu anigya eni gyina akyiri abɛbrɛsɛ ne fona osuro ne abohyehye ma me ho fem me bɔne sɛe ɔbra na ɔyare twa sɛe ɔhonam aniwam nusu mpo ntumi mpopa ɛgye nyame no ara domko ɔno ara na ɔde bɛfiri de akyɛ yɛn na yɛwie posa ɔbra yi mu na yɛne wiase di nkira a yɛn ani anyɛ yɛn totɔtotɔ wɔ asaman anɔkye kɔnfoɔ ne maadamfo boaten ni ɔkɔnfo anɔkye ne boaten panyini bamu ɔkɔnfo na ɛdɛn na ayɛ nana a wayɛ koom sei nana aniwo yɛyɛ asen ɔyare aniwo yɛya sen ɔyare nana asɛmbɛ nyɛ hwee ɔhimbɔne bi nni baabi nana ɔsafo ɔhimbɔne bi nni baabi nana ɔsafohene bɔne na ɔwɔ baabi enti asɛm bi a na wama yɛn aso atepere ko abotakyi man bɔɔɛ a obi anunu obi no na efi wɔn nyinaa ɛnyɛ asɛm biara hwɛ minim asɛm yi mu nyinaa asɛm bi bɔne na ne yie mom nea ne yie mom ne twɛde ampɔn ammɔ osanteman sɛ wɔmmɛsom da ayɔnkoguru mu ba kwaseabuo a obiara poma ayɔnkoguru mu ba kwaseabuo a obiara poma kuturuku hyɛ ne ntame mu dwabenhene wo ne mmerante twa aboɔ a ntwa bi mu fie na da a ɔman bɛka ntoa ni akyiri koraa obi nnim na wonyina apono nso enwi ne kyɛm ma amantuo yi nyinaa nya ho adwene saa obiara mpo nnim dwaben abɔfoɔ fidantwa bɛsi yɛn sɛ wɔde bakoma ntim asi ɔhempɔporɔ na n'abosianti a ɔkyene ne ho nansa yi no anan mu no na wɔ hɔ mente koraa ɛnɛ ntim gyakari na ɔman wɔ no na adan na wamfa adidi no amma budu obiara nim sɛ budu ne ɔhemaama no nyinaa mu panyin wokyerɛ sɛ bodu ne ɔhemaama no nyinaa mu panyin na ne na kurom nso ne ɔhemaa bɛnsu adeɛ nanso esiane sɛ n'agya ne nana ɔsɛe tutu na osantema nso som dantwanti sɛbe bodu nya ɔde hye turodoo eyi nti na wɔde adedie no ama ne nua kumaa ntim sɛ bodu nko ne ɔhemaa ba mpo di a anka ebia obebu wɔn ani agu so asɛm yi so asɛm yi bɛyɛ bodu yi asɛ me deɛ ɛyɛ ma me koraa sɛ wɔamfa me ba bodu ani adeɛ no wate asɛm bi bɔne na ne yie mom ne sɛ dua bataboɔ yɛtwa dua bataboɔ ho sɛ deɛ anka yɛbɛyɛ no den nana mete wɔ aseɛ dodo nanso me ba bodu asɛm yɛ mawerɛho sɛ minim sɛ ɔde musuo a aba no so yi bɛhyɛ ne mu adwen ho bebree bodu me ba bodu mede mekyintim yi kɔkɔɔkɔ ɔserew akoa a okyi owura eyi deɛ sɛ wukyi no a ɛhyɛ wo yam mahu ampa ara sɛ onipa tanwo a na tanwo bogya denkyirafoɔ kyi asantefo nti
wɔtan onipa biara a osantini mogya wɔ no mu nea dinkyerɛfoɔ ayɛ yi menim pefee sɛ ɛrenkyɛ koraa wobɛnu wɔn ho ntim gyakare yi nyɛ obi a sɛbe wɔde no di ade akɔnwa koraa akɔnwa ɛsɛ wɔde no di akɔnwa koraa ɔyɛ dwae ɔmfɛre onipa bibiara mede mene ne fi tenan ɔtwe homa so akyɛ menim sɛ na a wabɛdi hene yi agye ahama na ɔbɛma wɔde abɛhyɛ me hwene mu atwe me wɔ asase so ha hwe a me adakwa yi adɔ boate mpɛhene medi kɔbea amemfi nnua ampo ben akonnwa meka me ne na dwabesɛnwa ɔman atuo a wɔde akura me no anka meremma ɛnkura me kwa da a wɔpue ɔhene ntim no wonim nkra a ɔkra me sɛ memfa nto osanteman anim ose menka nkyerɛ mu nyinaa sɛ munya koma foforo na momfa ɔsompa nsom no na sɛbe abɛbrɛ a ɔsofa yɛn nyinaa nso sofa anokwampo abɛbrɛ a mene no na edi na masoafa ama ɔno asoafa aboa kɛse kyewa a ekura biara nam baabiara a na wabɛyi abɔ tuu sɛ ɛnɛ bosianti na wawu yi bodu nso a osanteman fɛre no nso na dinkyiraman apam no afi adedi yi ho yi ɛna aka yɛ ne gyakari aka yɛ ne metamfo aka yɛ ne ogyegyentwi nana ɔkyena yɛ adaetɔ da nti me ne dwabenhene nansi kwan so a yɛrekɔ dwabe enti nana yɛbɛsrɛ kwan kakra yoo ɔkwan da hɔ fam ɛndeɛ dwaben di kan na mɛba seesei yoo wɔ nana na asɛm bɛnti na woayɛ koomi ɛnyɛ asɛm a ɔkɔmfoɔ te wo deɛ ka kyerɛ me bosianti a ɔkaa baabi nansa yi ni no sɛbe ne nsa pae mmeafo bɛɛsɔn a mesomaa wɔn aseɛ so ma wɔkɔsiaa no afedan no mu baako ho mɛsoma ama wakɔse dɛnkyerɛhene na wɔde mpata a ɛfata abɛyi asɛm no ho hena koraa na wosusu sɛ wodi no asɛm a ɛte sɛɛ a ɔbɛte atena ne kurom asoma sɛ wɔnkɔgye mpata mmerɛ no wɔn a wɔtutu mmirika no na wɔhintiw woredidi na woantɔ ɔbɔ ase a nkasa ihia wo ɔtɔkwafoɔ rebɛto ne twɛre a ɔde to tamfoɔ deɛ ho hwɛ sɛ ɛyɛ duru anaa sɛ ohu sɛ ano nyɛ den a wɔpata no kakra bi a na wɔate ase nana wo Nyankopɔn abɔ wo yie woanya abotaase yi ade renhia wo da mesrɛ kwan makɔ na dwabenhene bɛtwɛn me abrɛ yoo ɔkwan da fam anɔkye kɔ dɛnkyira mefaa wo dɔna biɛ menni wo ho abufu biara nanso worehyɛ aboa no anibiro na hwɛ yiye na wamfa ahometew anka wo yoo abeguafo ɛnɛ aha na yɛde kenkan me yɛde bɛsi yɛakan ahwɛdeɛ a ɛdi kan no akyerɛ mo ama yɛn ahu nea ɛkɔ so wɔ asanteman mu anaasɛ asantefo ahemfi hɔ nana ɔsɛ tutu a ɔredwendwen nea ato no ho a wafrɛ ne mpanyin ama wɔne n'adwene ho nanso nana de ɔsɛ ansa na wobɛto twɛre no kɛri hwɛ sɛ ɛne wɔ tamfo de no emu nea ɛwɔ he na emu yɛ den ansa wato twɛre no
na ansa na yɛbɛwie kura no mene maa beguafo ebedi nkɔmɔ kakra ansa na yɛatoa so etiefo ɛnɛ nso yɛn akɔ yɛn anim ebia na obi pɛ sɛ ɔno ɛbɛka yɛn ho ɛwɔ kenkan ne so wobɛtumi akɔmɛnte ɛwɔ comment section n'ase bio nso wobɛtumi afrɛ yɛn afa namba a mede ba bɛto gua yi so 0247 33 98 0247 33 98 anaasɛ wohwɛ screen ne so nso a ɛwɔ hɔ wobɛtumi afa na wafrɛ yɛn biri no du a mɛka na moafrɛ yɛn nanso seesei no de mede ma abeguafo ɛbɛdi nkɔmmɔ kakra mesrɛ bibisa o yɛn ahu sɛ seesei nkuro bi ɛhyɛ dɛnkyerɛ ase a asanteman nso ɛka ho yɛhwɛ nyanim no yɛhu yi sɛ dwabenfo ɔboase kumase kɔfa wasa nyinaa ɛhyɛ dɛnkyerɛfo ase bibisa o ɛbɛyɛ dɛn ansa na obi akɔ akɔsom anaasɛ obi bɛkɔ akɔyɛ akoya ɛwɔ ɔhene kɛse bi sɛ ntim ase mama mbakyɛ ɔbrɛ mu nea mehu ne sɛ asɛ ɔko si mbakyɛ yi na wohu na wantumi anko no nipa no de wo so a ɔfa wo na kyerɛ sɛ wafa wo mehu sɛnea wafa wo numum na ɔfa wo numum no a na kyerɛ sɛ wakɔhyɛ n'ase nti biribi a ɔbɛka no ɛsɛ sɛ woyɛ dɛn wodi so nti mehu sɛ ɛyɛ ɔkum nenam because yɛte abakɔsɛm yɛhu sɛ n'adɛnkyerɛfo no wɔyɛ akofo a wɔn ani yɛ den a nti na kyerɛ sɛ saa nkuro wi a bɛhyɛ wɔn ase nyinaa no yɛ nkowɔ ɔne wɔn akɔ no wadi wɔn so nti wɔn abɛyɛ ne nkɔya na sɛ mabɛyɛ wɔ akɔya a adɛn nti na bere ano nso ɛwɔ sɛ mede nneɛma ɛsan mmerɛ wo meyɛ wɔ akɔya deɛ asɛm yɛ adwuma ama wo nneɛma a mewɔ nyinaa ɛyɛ ɔde na ɛba ne dɛn na mesan ɛde nneɛma a ɛwɔ akyi yɛ nso san bɛka ho saa ne te no ɛsiane sɛ ɛba ne saa afe bi dua na abiribi dua mo a mohyɛ n'ase no na ɛte sɛ mokɔ yɛ no ayɛ yɛn kurom akuapem akuropɔn ne abiriw sɛ afe bedu a abiriwfo bedi bayera akuropɔnfo de nneɛma ɔma abiriwfo na mama ɛno na kyerɛ sɛ yɛde som abiriwfo a yɛn som wɔn because wɔn na wɔn ama yɛn baabi atena nti wɔn na ɛsɛ yɛne wɔn wɔ twa bi wɔ hɔ a ɛsɛ yɛyɛ saa de nti afe biara akuropɔnfo kɔyɛ saa de ne ma abiriwfo te sɛ nea nso abiriwfo hyɛ yɛn ase nti na ebi a yɛakɔ ɔko ma adi nkugu ma bɛyɛ akɔya mfe dodoɔ ahe na mɛsom wo ansa na masan ade me ho me nua yi di wo bibi ka ba ho ana tetebere no mu ne de na wonya wo ho tɔtrɔtɔ saa gye sɛ wosan nam ɔko kwan no so ya san twitwa gye wo ho anaasɛ bi a ahemfo kɔ ahemfo ba na efe ɔhene bi ba besi so ɔka so o sese mede mo pa ama mo a ansa na saa kuro bɛde ne ho ɛnyɛ saa de a mɔsom akɔ akɔpɛ mu wu dam na ɛyɛ dɛn na nkoa nso wɔnyɔ ɔhene kɛse ɛsiane sɛ mahu sɛ anka nkoa de wo ne wo ho wonye biribiara mfi ɔhene bi hɔ gye sɛ ɔhene pɔn a ɔhyɛ n'ase no nanso nhoma yi de mahu sɛ asantefo a wɔyɛ asomfo ma dɛnkyerɛfo no wɔwɔ ɔhene kɛse na ɔsɛ tutu a ɔno nso di ne ma nso te sɛ nea nana nti no nso bɛdi ne ma nso wɔ abankɛse so no na ɛnea adɛn nti na dɛnkyerɛfo ɛbɛdi asantefo so no wɔn ayi ɔhene mfi so sɛnea nea ɔhene nti mbɛka biara no ɛbɛsan aba ase wɔn sɛ wɔdɔɔso nkuro a wɔbobɔ odin yɛ nkuro bɛyɛ sɛ wɔtwe koraa na wɔbobɔ odin nti no ɛsɛ sɛ biara onye ɔhene ɔwɔ so a ɔbɛtumi ahwɛ wɔn so efisɛ sɛ dɛnkyerɛhene hia bibi ɔntumi nkɔgyina kumase abɔntena no nti momfɛ mmerɛ gye so osi obi so nti no ɔbɛsisi wɔn ahemfo no de wɔwɔ hɔ na mmom saa ahemfo no wɔwɔ hɔ wɔ tumi te sɛ dɛm koraa ɔno dɛnkyerɛhene kasa a ɛno ya nan ɛtiefo ɛde sɛ mate bi na ɛkyerɛ sɛ indirect rule a wɔkyerɛ wɔ yɛn asukuu mu no
yen ne nanom na efi ase o enya abrofo mpo na eye den ede bai no tete nyina na indirect through no eye den ewo ho mete ya emra ya kenkan no mehu akuapem kuro ba ko bi edin wa ha okonfa no che na eka ho asem menkan o say abotachiman boy a obi anu obi no na efi wo nyina den na esi ewo abotachiman ho a ema abotachiman eboy nti ene wode aye abebu a obi a eka bi abotachi abakọ sọmọ yẹ bẹtẹ wọ abotachi ho tẹsẹ ẹnam akorafo so akorafo ebien so ẹna ma abotachi man boy bayere kakra wo fie fun aba wọn atoto wọn na akorafo da yẹ ntọkwa na ọmanwuni nyinaa boy abotachi ne kura na wọn sẹ kuro no wọn sisi eyi bi akọ yẹ ba na abotachi yẹ ketewa ba na kaka abotachi kọ akosi Methodist asọrọ na no Mamponkuro saa na wọka no ene na ekuro kese yo amuro kuro fokora no wọhyẹ wo mu kete nso enam saa akorafu ya asem nso na ma ati sɛ nya akorafu ya bi enyi asa nka bibi ase ensi na ma adwunu mu sɛ dam entia papa sɛ yɛn afie afum aba atoto bayere wɔtoto bayere ɛyɛ den na yɛtumi ko wɔ bayere ho a kuro mu nyinaa etimi bɔ saa si atoto bayere wakɔfa ɛyɛ ɔna adotum me ba nso akɔfa ɛnyɛ ɔna adotum mofra na akwan ama akosi maame foso na akwa na akosi abusuafo anuanom sɛ ɔkorafo yi wɔ nua nti na kyerɛ sɛ obi ayɛ obi de hyɛ efe na mate ase yɛgya ho asa yɛgya ka bayɛ ho ankasa ade na nsi owura Eugene asɛm bi asi wa mebɛ sɛ metie wo kyɛfa wo emu woyɛ ɔhene wasoma wɔ afe na baako akɔ ɔpanyin hɔ ɔkɔ yɛ ɔde ne ho aka na ma biribi asi ɛsɛ sɛ ɔma abufu woyɛ akoya ɔma nyinaa wo nkoa nyinaa hyɛ mase na sɛ eyi asi a wo sɛ ɔma abufu wo ne hena nea esi wɔ asantema ahemfi ne de na etwa sɛ nana ɔsɛ tutu ne bufu esane sɛ ɛyɛ hyɛ na de nkyirahene hyɛ sɛ wɔmfa ne nkoa ne mmra wɔmfa wɔn ho mmra mmɛkyerɛ na ɔno no wa adi kan ayɛ ne bi da wo de nkyirahene ɔsantehene ama de nkyirahene ayɛ ne bi saa de da wo sɛ ɔno so asoma ne nkoa ama wɔde wɔn ho aba abɛkyerɛ ne da ɛne nti sɛ wɔn nso wahyɛ sɛ me nso mema me nkoa mmra mfa wɔn ho mmɛkyerɛ wo saa na na biribi asan asi wɔ akyi saa na ɛsan yɛ ahometew ɛsan sɛ yɛhwɛ akenkan nsɛm no mu no yɛba bɛhu yi sɛ mmɛbaa na ɛkɔe no na ɔbaako koraa yɛ obi ɛho kafo nti sɛ wama mɛhwɛ wo saa kɛkɛ anaasɛ wama mɛsom wo saa kɛkɛ na kɛtɛmusɛm aba bɛka ho a na wama nanansa asi fam ɛsan sɛ ɔkyena bi yɛwɔ mu de sɛ yɛn nyinaa na yɛresom de na mmom wobra bɛsoma obi yere anaasɛ obi ho kafo bi sɛ ɔnkɔ de nkyira ahwɛ ananana ɛnyɛ obiara wo bɛsuro nti na etwa sɛ nana bufu ɛsiane sɛ ɛnyɛ saa apam no na wakɔ anaasɛ ɛnyɛ saa agreement no na ɔne de nkyira hene akɔ nti na abufu no de na mɛfo ano so paa mama abena nso ususu den etwa sɛ ne bufu ana ne bufu na mmom ɛbɛka nim efi sɛ obi a woyɛ n'akoya a wohyɛ n'ase de dɛn na obetumi ayɛ wosɛ wɔn nkɔgye mpata nti yɛka nkɔ no yɛbɛhu sɛ mpata no ɛbɛba anaasɛ ɛma efi sɛ wohyɛ m'ase deɛ wontumi nsoma mɛka nkyerɛ mi si maafom nti no ɛna wohu sɛ mmea na ɛkɔ ani nyinaa koraa wɔamfa obi ama koraa na kyerɛ sɛ wɔfɛw sɛ ne tumi na ama wayɛ dɛ nti nea woka no de ɛnyɛ wɔn hwee nti yɛka nkɔ no yɛbɛhu sɛ mpata no ko na tumi ba yɛ anaasɛ ama sɛnea nana bu afu yi de na mpata etwa sɛ ɛba ɛna sɛ mpata no de ntɔkwa abɛsan abɛbi ɛsan sɛ wotie nkɔmmɔdidi no a wo sɛ ansa na wo ne wo tamfo bɛko no wo kɛre ne twɛre na wo so wode atoto wo de ho ɛno nti saa bere de mmerɛ ne
ɛyi na ɛbɛkyerɛ sɛ ntɔkwa na ɛbɛba so anaasɛ ɛma so na mmom yɛnhwɛ biribi bio sɛ saa abotakyi asɛm a wɔkan ɛyɛ wɔn tam kɛse ɛyɛ wɔn tam kɛse na yɛte a yɛrekɛn ne yɛnka ɛmfa nkae abotakyi man wɔn tam kɛse bi sɛ ɛyɛ adesua ɛne yɛn nyinaa yɛdesua ama ɛnɛmafo ɛne nkyirima a ɛreba nyinaa ɛne nti ɛyɛ akenkan ne yɛn nyinaa ɛreyɛ de nti sɛ kɔba sɛ yɛbɔ kuro bi ntam kɛse so a yɛsrɛ fiti nana pakɔpem ne otwa so sɛ ɛyɛ adesua ne yɛn nyinaa yɛde resua wɔ ha saa bere yi yate atiefo yɛretwɛn mo frɛ no yɛsɛ 0247 333398 nkɔmmɔ no mu ayɛ dɛ paa wo comment nso yɛretwɛn ɛwɔ ase hɔ owura Eugene seesei asantefo na wɔn buafu yi ɛsiane sɛ nana buafu a obiara nso buafu fa ne sɛ woyɛ osantini ebi a wɔrɛboa dɔma no wate saa asɛm yi wo a wobɛgyina nana akyi anaasɛ wobɛgyina nana ntim akyi kyerɛ sɛ wonim sɛ nana ntim deɛ ɔwɔ dɔm ankasa ɔwɔ asraafo ɔwɔ mmarima na wɔwɔ baako no ahu sɛ yiw ɛyi yɛ akokofo wobɛkɔ akɔko ne yɛtene sɛ ɛnyɛ dɛ sɛ obi bɛyɛ akoya ɛnyɛ dɛ koraa ɛno nti dɛ nyinaa sɛ wobɛtena wo nkwa na nyinaa wobɛyɛ akoya de anka wotumi ko nnɛ na wodi gye wo ho a ɛye sɛ woko koraa na wu a wako ɔkopa ɔkyena bi nkyirima reka asɛm a wɔbɛbɔ wo din de aka asɛm yiw ɛno nti ɛye sɛ meyɛ aberante wɔ santemɛn mu ankasa ntɔkwa wei de mɛdi ɔsafo hene akyi pɛɛ yiw akɔko bi yiw Mama Charlotte yɛhu yi sɛ ɔbea no na aberante bi buafu wɔ ne ho a ɔkyerɛ sɛ abɔfra a aba no asɛ ɔto ne ho mpe kakra abɛbaa bi a wasi na siwa sɛ ankagyama ɔba abɛware na nana wasoma no santene wasoma no akɔ baabi na afei deɛ ɔhu sɛ ne yere afa yɛfunu ampa anyɛ bia ntagyama ɔne ne ɔte ase sɛ gyama yɛde a na afei ɔbɛwo abɔfra abɛto a ɔsosuso na akɔa mu ne ade nyina ɔhu sɛ ɛnyɛ ne hwene fura sa n'anim kuro hu sɛ ɛnyɛ ɔni saa ahwene ne bi aberante no nso kyerɛ sɛ ne ho yɛ fɛ kakra na ne aba yi de ɔsɛ abɛbaa no nso ho yɛ fɛ but abɔfra no de ɛnyɛ ne de a na mama wonye ni sɛ ɛyɛ kasetia na wanya nana ntim wɔ asɛm yi ho ihu sɛ nana ama ɔsoma asɛm na ɔkan wanka sɛ wohu sɛ abɔfra no ɛnyɛ nana ntim mu dabi nea wawu no bɔsiati ɔno ɛna abɔfra no yɛ ne ba sɛ wote ase na abɔfra no nso ɛm sɛ aberante no rekyerɛkyerɛ no wankasa abɔfra no ho nyɛ fɛ abɔfra no ho yɛ fɛ ɔhwɛ ne hwene na ɛsa n'anim ne n'ade a ohu sɛ ɛyɛ deɛ ɛni n'abusua mu ti ɛnyɛ ne de nti wanto ne ho pɛ na ɛmu mu ɔrekyerɛ sɛ ɛnyɛ ne de a ɛnyɛ ne ba na abɛbaa no nso rekyerɛ ase sɛ nana so maa yɛn no yɛkɔ abusuantuo na ɔma otu n'ani saa ne so na ɛma ɔno kaa akyi na agya ɛbaa no saa nti waka no kware nti ɛho mpata na nana si wɔn nkɔgye mmira nana ɛno mpata wɔn adi ne bɔne but yɛntie ahwɛfo nso wɔn views kakra Azar future young o say brother keep it up you yɛbɛkɔ so adi dwuma yi na ama wo nso w'ani agye Professor Emeritus Old Major Michael nice one Major Farman Kaza o say nice one the program gets interesting day in day out the team is doing great Eugene good to see you back make I have a go we are near owura Eugene yaba say la kwesi results o say vim you the vim ebedi dwuma Philip Ivan Mensa historical data very deep you yes said that the Afrakoma erebrem yerisuande ankasa okay when Sophie Kenneth of Ayasa Akro life please with humble plea at times okay yate ye be ne tene a o kano pepepe amao okay
yɛde eyi betwa to eti sɛ yesusu sɛ so nea nana bosianti ɔno nso ɔyɛ no ɛyɛ ne kwan mu ana lesa ne sɛ ɛnyɛ ne kwan mu ɛnyɛ ne kwan mu efi sɛ ɔsɛ tutu rekyerɛ sɛ ɔne no wɔn ayɛ bi pɛn na adan na wode ne baeɛ no na obi anyɛ wo saa na wɔn de ne ba na wode woyɛ saa nti ɛnyɛ ne kwan no because ɛnyɛ ɔkwan ɛnyɛ botae ne ne nanso woyɛ akoe o ɛno nti ɛfa ho sɛ akoa wasoma akoa asoma ne nkoa wosɛ wɔn mmra wɔn aba ɛnti sɛ wo nya tirimupɔ bi saa ɛna ɔsɛ tutu nso nim sɛ ɔhyɛ dɛ nkyerɛ ase nti mmea na ɛbaeɛ no sɛ na n'ani gye obi ho koraa no a ɔntumi nyɛ saa efi sɛ de asɛm bɛba but oyi no deɛ onim sɛ ɔyɛ koraa no a momo hyɛ n'ase nti asɛm bi anim a ebefi mu aba na menyɛ ni nso sɛ mpata ne ade no wɔ kan no deɛ ɔkɔ yɛ anim a menyɛ sure sɛ ɛbɛba so efi sɛ o master no me deɛ wọ́n expect sẹ́ me nfa bibi mẹ́fà ta. owurọ̀ ayé jẹ́ na yɛsan hwɛ ne fa bi a yɛnim ne ebesi ɔkyena ɛwɔ nhoma ne mu ne de na mmom sɛ yɛyi saa nkoya yɛ asɛm yi ɛkɔ kɔkɔto nkyɛn a biribi bie wa mehwɛ a ɛbɛtumi de ntɔkwa aba ɛyɛ ɔkwan a wɔn afa so de bodu wɔn ama bodu ani ade na ntim jakari akɔ akɔdi ade ɛwɔ mu de sɛ wɔn nyinaa ekura na baako na emu wɔn agya yɛ ɛna ɛsono ne nti ebetumi aba sɛ saa asɛm ne ho yaw kakra nso ɛka ho na ama na nɔɔse etutu ne kɔma aba so de because ɔsɛ etutu de sɛ ne ba ne bodu nti na nka ne bɛ di ade a na nka yɛ ɛyi nanso wɔn afa ne sɛ wɔn anim yɛ yɛn nkoya nti sɛ na egya fi wɔ de ɛyɛ ntumi mu ayafo yɛde kenkan me dwumadi no yɛde besi ha na ansa na yɛbɛkɔ koraa no yɛde aboafo ntoboa no bɛsa no atogua impressive colours lodge addis taste ɔno nso yɛ aka ɔde aduhwam ne ade kyekyew esam ne ade kyekyew ne beans macaroni ne ade bobɔ nneɛma ho ɛkyɛw ma no yɛ de kumi concept mfoni wura major pharmacy ɔno nso nnuru tɔn de ɔno na odi kan Ghana ha nyinaa mede ma abɔ no so akɔ anim Ghana ha nyinaa major pharma best print graphics ɔno nso sɛ wopɛ sɛ wo print biribiara a wobɛtumi akɔ ne nkyɛn yɛde kenkan me no ebesi aha yɛde kenkan me besi ha na akyiri anaasɛ na wɔtwe sɛ nnɛ yɛde asan abrɛ mu biem mebi de mfi ana ne Jacqueline Enterprise yɛ Bank of Ghana abesi ekropom sika biara a opemi se kwa na ne ho obeyi ama o meda ma beguafo ase afei so comment no ye bekọ so ahwe da se ne ye besa de kenkan me dwumadi no abremu YouTube se o pese o hwe kenkan me akiri a e wo yen Facebook page ne so Akro Live sɛ wokɔ hɔ a wobɛtumi ahu YouTube nso Akro Live GH ɛwɔ hɔ wokɔ a nea yɛn atwa yi nyinaa ɛwɔ hɔ fɛfɛɛfɛ na wahwɛ na wahyɛ na wo nua bi nso ahu ahwɛ bi yɛda mo ase